Monhwɛ client no anim ma no na ɔse ɔfɛre. Ɛgyee w'akoto. Ɛhe na ofiri baeɛ? Aboa so. Hwan na wɔbɔ ne kwaadu yi? Deɛ yi? Aba dɛn? Abu Salawo. Abu Salawo. Salawo. Ɔno nso wɔ aboa so. Kɔɔ. Ɔno wɔ aboabo. Kɔɔ. Order in court. Maame yɛ ano ama ne so kakra wa na deɛ woka no mente. Ɛte sɛ. Patrɔ me ne patrɔ yɛ. Hwɛ m'anim. Ɔmbɛkata w'anim why? Ti kata ma wo ne so kasa. Yɛ akata m'anim ma me why? Mepaakyɛw. Agye wa woba me show yi so a yɛwɔ Bible kuro a na bibifo kosua Schnapp kasa prɛko ne bodua. Wopɛ deɛ he? Bible. Go sere. Pagya ɛ, gye ɛ. Pagya, bɔ wo din. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Bɔ wo din. Agye wa akoto. Mekura Bible. Mekura Bible. Ah, ma w'ano so sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Menni torɔ. Menni torɔ. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Onyame boa me. Onyame Agye wa ma w'ano so kasa. Order. Asɛm bɛn na wode abɛdan me? Patrɔ me ne braa bi na ɛyɛ adwuma. Yɛfrɛ no Abu Salawu. Na moyɛ deɛ adwuma? Awaakye. Ada Abu no ɔyɛ waakye? Patrɔ ae. Bɛnkatakyie? Patrɔ. Ɔnoa waakye? Patrɔ. Ɛwɔ he? Ɛyɛ no aboabo na yɛde akɔ stadium. Okay. Ɔde me ka ɔyɛ a ɔyɛ a ɔse meka kyerɛ no sɛ uncle megye me sika a ɔse adeɛ kye a mede sika no bɛma wo. Adeɛ kye na sɛ meyɛ aduane wei na mede kɔ stadium uncle megye me sika ɔse adeɛ kye a mede sika no bɛma wo. Ɛyɛ a ɔsɛ saa na maboaboa ano saa ɛdɔɔso. Ka sɛ megye Na ɔse obi na send me ɔgye sika. otua wo bosome anaa naawɔtwe? One day. Day bia ɔyɛ sɛ ɔma wo sɛn? 50 cedi. Ɛna wayɛ adwuma no for how long? Ɛkɔ menya bosom 2 ba ɔma me bi deɛ ɛwɔ hɔ no ɔmpɛ sɛ ɔde bɛma me. Ɔma wo sɛn? Day no wotɔn wie a 50 no na wama wo sɛn? 50 no na wama me 50. Ah. Ɔde 50 no ma me ba. Na afei deɛ ebiem na sika bɛyɛ ebiem na ɛwɔ no hɔ? Ɔmfa mma me o. Ɛstart no deɛ na ɔde ma me ba ɛkɔ anim kakra na ɔgyae. Adwuma no moyɛ ne sɛn? Kyerɛ me mu. Yɛnoa waakye no a na yɛde kɔ stadium. Time bɛn na mosɔre? Ebi wɔ ɔtumi ba 8, ebi wɔ nso ɔtumi ba 9, ebi wɔ ɔtumi ba 10. Ɛyɛ na yɛtɔn na Anɔpa. anwummerɛ. Aduane no time bɛn na monoa no? Ɛtumi start 11. Ahomakye. Awia. Awia 11. Bakyɛ. Ti time bɛn na mo start yɛ prepare aduane no? Ɛtumi yɛwie no bɛ 5, yɛde kɔ hɔ 5. Anwummerɛ 5. Bakyɛ. Moyɛ sɛn? Ɛyɛ me kwan na menoa. By ɔmo a ɔmo tɔn deɛ ɔmo yɛ 3. Hwan na ɛyɛ abomu no? Bakyɛ me. Ee, ɛne wokye wokye abomu. Ɛtɔ da a bɛboa me. Na ɔno nso n'adwuma a wafa nipa a moyɛ no, moyɛ waakye no. Bakyɛ. Mokɔ a na watwa ma mo sɛ bi a montɔn motɔn a mobɛnya sɛn anaasɛ Ɛnyɛ sɛ? me na metɔn, ɔno na ɛtɔn. Berɛ a naa na ɛbɛtɔn n'adeɛ. Wɔne nnipa 3 na ɛka ho ne ho. Na adɛ mo noa ne dodo. Ɛtɔ da ɛdɔɔso, ɛtɔ da ɔsan yɛ pre rice wɔ kwan no ho. Berɛ yi, bɛrima yi ayi. Bakyɛ. Ah, na kyerɛ sɛ business a wɔyɛ no no. Bakyɛ. Nti wo sika sɛ na ayɛ akɔdi ah maame wo sika sɛ na akɔdi ne hɔ. Bakyɛ 8.5. Ɛdeɛ nti na ɔso ɔntua? Meka so ɔmfa ma me a na ɔdaadaa me saa ɔsɛ obi de sika obi sɛn ne sika obi sɛn ne sika. Ɛno Na adɛ aduane mo kɔ a yɛntɔ mo san de bi ba. Yɛtɔ. Mo akɔ a ansa mo de bi aba da. Ɛtɔ da a. Nti ɛno saa na adeɛ kye so a moyɛ ndɛn? Maame hohoro ho ne yɛde afra. Yawu o! Yawu o! Bɔkɔɔ. Yɛyi kiss o! Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ee, abɔnten so. Abɔnten so aduane. Kurom ha, esimusi. Zongo so abetia mbɛdi a mo ni ne ntɛm. Na esimusi. Na nyɛ saa esimusi abetia mbɛdi. Ei! Wɔma mo hohoro deɛ ho. Awakye na aka no. Mo yɛ mo hohoro ho sɛn? Mo de gu nsuo mu. Ɛɛ na me de sɔnea. Yee! Precious. My lady. Na deɛ ma noa no, wama mo de afra. Me de beans ne susu wie a, ɛde kɛw ne nkyen ne gu mu a na me de. Ɔdae no. Dadaa no ɛɛ na me de afra. Ɛyɛ etimi yɛ mlamlam asa ɛs. Ɛsɛe ayɛ man no. Hɛ maame kasa sister wa deɛ wote hɔ na woyɛ no. Ɔyɛ abɔ ne maa. Sister, deɛ wote hɔ no a woyɛ woanyɛ ama me ayi w'anim wate na afei de deɛ wopɛ bia wayɛ. Ɛde agorɔ na wo ne yɛdi ne saa no. Ebi wɔ hɔ a hwɛ ɔnsɛ agyewa yɛn nyinaa ɛnoa bi wɔ fie yɛ a na ayɛ sɛ deɛ ayɛ man no nti ɛba ne sɛ no nso moyɛ no dɛn? Yɛhohoro ho na yɛde afra mo no a yɛbɛnoa. Wɔma mo ntu ngu. Ma ɛ agye agyewa bɛtena gye wahome wae sister tena sika si madu. Yee abɔnten so aduane. Ɛnyɛ asɛm ketewa my lady. Adua. Maame so woamfa waakye toro kan na amfrɛ mu a wɔdi w'atɛm. Na mehwie gu a wobɛte afi me pɛ mu. Ei! Wohwie to gu a wobɛte afiri wo pɛ mu. Yɛ ama no so. Ebi tumi di 3 days. Mpakyɛw daabi yɛkɔtɔn adeɛ kye adeɛ kye nso a ɛbɔ menoa no bi wɔ hɔ a menoa no 3 around 3 Awia 3. Mpakyɛw. Ɛnora anwummerɛ sa ɛnora anwummerɛ saa to 3 adeɛ kye 3 a na ayɛ mlamlamla. Na ayɛ dɛn? Na ayɛ mlamla. Na ayɛ man. Mhm. Na ɛyɛ a na ɛdɔɔso. Mpakyɛw daabi. Bɛɛtɔ da ɛdɔɔso. Ɛne adɛn nti ne yɛntɔ ne boɔ den anaa? Mote ne. Ɔno na ɛte. Na plain rice no nso ebi tumi ka. Ɛno deɛ ɛsa. Moyɛ waakye ne jollof nko ɛyi plain rice nko a. Mpakyɛw ae. Na abomu no nso ebi tumi ka. Dɛbi. Ha? Mpakyɛw ae. Ɛno nso adeɛ na waakye a anane koraa yɛ edi na abomu ɛno nso moka no hye na mode afra meboa. Ɛɛ yɛde fra baako no mono no. Moyɛ foforɔ a na mode ɛno afra. Mpakyɛw. Ah Awurade Nyankopɔn. Na mode afra. Pagya w'ani hwɛ no w'ani bia ne wɔ bɛba awura na asɛm na woka no woboa na wosura na afei ne adɛn ei ne ɛboa nso na afei akwan mekɔhwɛ ama ahu bra bɛpo me eh, show na meso mete anom a meyɛ adɛn mekɔ ho ti nyinaa twetwa awura adɛn Wansɛmɔne a mu di ebi ni Ghana ha allegedly waakye na yanoa no wɔ fie koraa na ayɛ awurade toro kaa no nipa dasani bɛn na obetumi adi na mama ne de nsuo ahohoro ho na wano de ama no afra ɛmono no akukura kɔsi stadium akɔtɔn ama nipa adi allegedly sɛ de akora yi kan no kora wopere akora wo ne akwadaa wɔ yi adwuma woyɛ nipa bɔne ni. Na menyɛ akora me na menoa mehohoro ho Na mede agu dansɛn no a wakyɛ no sisi no mu. Na me. Adɛn nti na ade gu mu? Mpakyɛ ɔno na ɛyɛ. Ɛnyɛ m'adwuma. Ɔno na ɛka sɛ menyɛ. Mehwie gu, ɔntua. Ɔbɛka sɛ ɔbɛte afiri me pɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Menkaa sɛ wo na woayɛ. Sɛ wo deɛ woyɛ somafoɔ. Nti woanyɛ a wose ɔhwie to gu a ɔbɛte afiri n'akatua mu. Nnipa bɔnefoɔ aba wiase. Ghana ha no yɛyɛ nnipa bɔne. Naturally born bad. Yɛyɛ nnipa bɔne. Yɛsi ebinom yɛ deɛ huo. Wɔn wie a ne yɛkum nwansena bi ne yɛde atum sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtɔ. Bɔne. Bible sɛ yɛnya wiase nneɛma nyinaa ne yɛhwere yɛ kra. Fasoɔ bɛn na ɛwɔ hɔ? Di ngu na wo deɛ. Ɛtu fi sɛ wɔakyɛ ayɛ sei no. Onipa ntumi ne nya food poisoning. Ɛka wo nom ne nneɛma no. Yɛtɔn ma nnipa di. Dabɛn ne dabɛn na wɔntua wo ka? Mpakyɛw, atoɔ mu saa ɛdɔɔso, mennim da korɔ, me ne no ayɛ 8.5, astate no deɛ na wɔtua, ɛkɔɔ ne mu kakra no wɔntua. Mepakyɛw momfrɛ no ma yɛ wai. Ɔbaa me uncle ɔse obi sɛne me sika, obi sɛne me sika, menhu no. Ɛna ayɛ 8.5. Me ne no apere so saa. Ma me koraa me try sɛ mɛsesa ne nnoɔma no a ɔde yɛ awaakye no. Me tam Na ada adwuma no wagyae? Mpakyɛw megyae. Wogyae da bɛn? Ɛ salary na obreki. Ɔmfa ma me ka a ɔmfa ma me. Seesei deɛ wabreki. Mpakyɛw. Obi a woyɛ kyiriwia nyinaa still. Na nka mo deɛ mpo deɛ ka zakat, ahummɔborɔ, mokyɛ nneɛma. Wei deɛ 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 deɛ. Mekɔhwɛ a mahu. Bra ha bɛbo me. Wansam. Afa me twokoto. Afa me wallet. Aka ho. Ɛna mpɔbɔne kɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa man lady. Ei. Wei ɛyɛ Wakye die mo mmie hwɛ yie. Mo nkwasa asɛm a wɔsɛ wɔn de fira. Mm, ee maame asom akyi deɛ ne wakye ne ɛɛtwan. Sɛ wɔ dan deɛ anane. Sɛ bi na yɛ ɔno na wakye no ɛyɛ kama kama kama. Ɛyɛ twan. Ee ɛgye wa wayɛ bɔne o. Ɛnyɛ wa na hwan ya. Sɛ me me ntu ngo ɔno ɔyɛ na dea no ɔsi me tu ɔno kɔ ɔma me ntu ngo me me ntu ngo ɔntua me ka. Obehu sɛ ebi gu fam. Ei. Ɔbɛma wasesa. Ei, ɛgye wa, ebi gu fam a ɔbɛma wasesa. Sɛ ebi beans koraa mehohoro ho koraa na aseɛ no mehwie gu a, ohu sɛ gu gutter no mu. Ɔkasa saa sɛ meyɛ bi a ɔbɛte afiri me pɛ mu. Ɛyi, green pepper no a metwitwa na ayi no hwie gu no, metwitwa a na mede agu na ayi no a ɛnyɛ no. Ɔma yɛkɔ yam. Na mehwie gu na wɔn mu yɛ. Ne deɛ ɛnyɛ. Green pepper. Green pepper na aporɔ no. Daabi. Deɛ he. N'ani. Ne ti ne ti. Ne ti na wɔabubu no. Ɔma mo kɔ yam. Yɛde fra mako no. Ee! Daabi nneɛma a ɛkɔ so na ehu. Green pepper ti na wɔabubu no. Wɔsan ma mo yam. Mehwie gu yɛ ho yɛ wɔdidi matam saa. Oh dabi bra yi di bɔne. Mepa kyɛw abrampa IBJ wɔn agye ne namba na mo frɛ no ma yɛ wa. Pa mo kyɛw. Hey! Hey! Green pepper ti na yɛ bubu no. Mm. Ade nti na agye wɔn ma mo de fra mako no. Ah? Ya na mako no so. Na mako no so ntɔ bi nka ho ɛ. Ɛnyɛ aba no o. Ɔse green pepper ne ti na yɛabubu na ɛsɛ yɛkɔto gu no na wama ɔmo ayam afra moko no sɛ moko no sua. Yɛmmubu ne na yɛtwa nea ayi ne kakra ka ho. Na mo ayam machine machine mu foɔ no so ɔmo yɛ nipa bɔne o. Mm. Ti saa nneɛma na mode kɔ ntoosi no so motɔ mpɛkyɛɛ meboa. Yɛ daabi ɛnyɛ ɛnyɛ mpɛkyɛɛ ɛdi ɛho ɛden kakra na mbrɛ nso wɔ mu. Mpɛkyɛɛ a. Ei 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 Abrampa mepatwɔ producer wa wɔnfrɛ nipa korɔ ne ma yɛ neɛ ɔno a ɔyɛ ɔmɛka biribi ankyerɛ yɛn sɛ wɔfrɛ sɛ wɔnfrɛ abigye yɛ pa wo kyɛw frɛ pro papa no ma yɛ wae ne yɛ ho yɛ ayɛn ɛyɛ deɛ bɛn ɛnipa adi bɔne sɛi ah Yaa birthday wɔ hɔ a mom yɛnte mfiri hɔ. Mo a mowɔ nyinaa na sikatua no ayɛ bawee no anaasɛ. Ɔtua obiara deɛ me deɛ ɔmpɛ sɛ ɔde bɛma me. Adɛn nti na ɔntua wo ka anaa wafa no biribi na ɔde ate ka? Daabi daabi pakyɛw daabi. Womfaa no hwee? Pakyɛw daabi. Na ɛdeɛn na ɛbɛba so wayɛ adwuma na ɔmpɛ sɛ ɔbɛtua wo ka? Ɔyɛ a me saa nka ɔfa sika ma me ɔse meba meba. Wɔn sɛ saa na ɔde yɛ obiara. Wokɔyɛ adwuma wɔ hɔ adi sɛn? Mpakyɛ bosom mmienu deɛ menya. Bosom mmienu ni? Menya mpakyɛ na menya. Wɔntua wo sika fuu maa wo da? Sɛ wɔde abom nyinaa de mpakyɛ dɛ. Yɛpɔn a ɛtɔ da a wɔtua 50 cedi. Ɛ ana just starting deɛ no wɔtua o ɛkɔ anim kakra no wɔgyae. Meka sɛ anka mu sika no ɔse meba meba ɛno ano. Wose aduane no mode sie he? Stadium. Regina hɔnom a. Ɛhɔnom na mode si. Bubu mo koti na moayam de afra. Akye katoro kan na mode ahohoro nsuo na mode afra. Mm, m'anum ntasuo. Mesa Champon, bra mu ɛ, na mede agye me nsam.